Ministerial Manyoku no church for Panyaswaka Sadia Fakra Tabia. Ababa Jaffa Mrana Manyoku no or Debatua Banhu. Yabeko bono mantamno emu na enkra ye firi ho ba ekyerese eja aye adwuma bi wo ho a ano ohye yede mu nsem eba. Asuna for North Municipal Health Director Waronswaka Sasa COVID-19 yade na kwa yo Ghana for yewon pane no. Assembly member ya wo asafo ewo kumase ha sei wono na wone Sompa kase edi nkoma asam no wakekere yebesane ama. Na Doma Traditional Council panyefo so kiremu wasi asomdwe de obabo ma edi ahimpa enti someone nam no yemontungu. Waye kasa ho dwumadie bi ewo wanchi ni nyina no eye nananom akuafo na eyede enti ena sa dwumadie yi ekoso nsam no ebi ka ho anwumere ya yesi nkunwa no ye nuanom centers bebre nso eta ya chi a yede nsam no ebro na wo hwe ye live ewo Facebook na Facebook YouTube no nso eye adwuma sa atro no mienu na afa ho no a wo behia yen nsusu ya ni ade wo de ba ya da wase na ya ma wakwa ba ekwa so nkoso anwumere yi mizo eya pebinom ema wure mfisa miza no nso wo ho sa no ne mienu wunya bi a wawie adwuma na adwuma no wasi ediama ho nana kwabena kese na fe Akosia ejewa kwade bwati. Dr. Kwame Ansa Asante oyobia wodi ne dwuma na wokyere amanyosem na wodi wani kyerɛ mu a wopani sade ane anopa no asam no eba ye no na akoye se na asam de nka asida na mpempenso ya duru sesi ade sa asam wei etimi ba ne nyina no eye oman soafo a wo hwɛ adwadie na afenso mfidi nwuma ho nsam so emframa ya enam wiemu kyerɛ sɛ wode ne nkrata nyina koma na adodankwa akufo ado sɛ adwuma no wodana sepa wode besi ha ya na opani wane Sompa kase adi nkomo na asɛm a wɔka nyina kyerɛ sɛ sɛdeɛ Ghana fo bi sete asɛm no ase no asɛm no akyea kakra nti opɛsɛ wɔtene no ɛne sɛn ebi mu kyerɛ sɛ Alan kwadwo kyerɛ maten da bi nyɛsɛ bia wosuro sɛ aban asoafo asesa reshafo na eba no ebia na homa ye gu na beti no ebia ne ye hwan so aba fam enu nti na pani no sɛ nsuo beto amframa di kan dia ene ye meme mframa edi kan no eye sɛ mede me krata akoma man pani na do dankwa ku for fi sɛ ba bia kyekere aboa no ehwa ene ye san no nti papa no na fa madwuma ehwa na wasagya me yi me nsa edi firi na dwuma bia ya me yemu opani na sam ene sɛ enya no kreda sɛ ehu ena na ebo papa no. We want to avoid a situation where the president will shortchange him by putting him in a lesser position so that it can affect his political fortune. I'm not sure the president has that intention, and I know he would not go on that tangent just to, cause disaffection within his own party and undermine somebody who has worked very well with the party, served his party very well in his government. I'm not sure that is the intention of the president. No. But if you look at the other bit, that it is the case that the minister want to contest, that is more probable, and that you want to contest, and then, people have said, all of us have said, that those who want to really contest, they should just leave the seats and then give government free space so that others can come into that political space and come and provide a service for us. But they are there, and instead of working, some of them, I'm not talking about this particular minister, they will be nursing the ambition, they are doing all manner of things, and then it affects or undermines the work that they do as ministers. I'm sure he has taken a cue from all that people have said, and then he wants to put his seat down and then begin to work properly for what want to have for himself for 2024. Ene ye twagu ye eye Dr. Kwame Ansa Asante na University of Ghana ho na wodi ne dwuma ne fa ya ekyera manyosem wo no ho na papa yi edi ne dwuma na wo wie kura no mpanin sa no matu a eye no maasi na wo kyere na adwen kakra efa nipa wabedi Alan ade ho. Mr. Alan Chamating, as we have known him from Kufuor's era to date, for me, has been a very hardworking man. He's a very honest person, very sincere, and then he has a lot of goodwill and reputation. So if you have such a person in your government, it speaks volume of the caliber of people who are in government. So if we are losing him, obviously the president would do the needful by trying to convince him to stay. But of course, every individual has his own ambition. If that is the ambition of Mr. Chamatin, he will not budge. He will only say, Mr. President, I thank you, but I need to go out. It's normal in politics. It doesn't affect the smooth running of the government because government
governments are nothing but birds of passage. They come and go, and so are the ministers in government. They will come, they will go, but government remains solid on the ground. So others will step into issue and continue. So I believe that once he is resigned, that's it. The president will fill the vacuum, and then government will run. It will not undermine the effort of government at all. First of all, we have said time and again, even though I acknowledge that there's a political conversation about political debate as to whether competence and loyalty is the key, but I still stand firm to my position that it is competence, because you can have somebody who is 100% loyal to you, but he can be the best incompetent person you can go. And is that the person that you want? Because every government wants results. So whoever you put into your team as a part of the body of ministers, you want that person to come and perform. So the president will want to consider competence, followed by the person must be a team player. Somebody is competent, but if he's not a team player, because remember that part of the provision of the Constitution, I don't have it on top of my head, says that you are going to team up with your sector minister, but this one is the minister himself. So you need competence. You need also. Dr. Kwame Ansa Asantena Yetenenkei. Dr. Isaac Boko ayapanyi paya bana manyosemu awabene mu. Na papa woko University of Education Winneba campus wa ehwo no odi ne dwuma ehwo no wo kyeremu sa yera alan kwadwo kyerematen de krata yode akoma mampanyi sa wa rozani anipa pi no wa kyeremu se o we kura de wosen kwai ne dada ne de kaka ho no wose ne kwa so a no na wo kan Ghana ya mamra no ankasa na wo hwemu a wose amamra ne baabie ne ho no ma wo no matworo se obi pese otu frank ade ma amanyokuo anase bi na wo kita dibra ewa abamu a ewo se chenchine atwan Ghana mra no hye ne kete se wode ne dibra ebeto ho wo se na momu no enhye pi no na ya na wo ho aya na wo no hwe no se kire nipa no wawu anase mpo bibi foforo a etesa na mom se pa se wote akonya hwo na wo ye na dwuma de kire wo no ankasa free ni pem ekirem se afede babie duru no meto so biemu a enya de a ebeye biu Constitution no baabie ni ho a woka se oye soafo na wo pese fokotu franka wo resign na mom ekwan beye enum na constitution abato ho se wo ye soafo a odibre no ebeda mpan baako ene se ebia baafo owo ababenu wase ede wokro etoso mienu ebia wankasa wa resign said ye eneye huoyi etoso miensa se omkopasi vote of censure said ye dan nanka eba a entumi ensie ena etoso enan se ya appoint wo se speaker ana deputy speaker of parliament won't mean san yes wa for nti eso de wadwuma ne to enum no eye se mampani wa yi wa free wa konwa so nti ekwan enum wei na so obi yesoafo a ana soafo abedi akira ne dibre no eba bedam pan nti wei no se wo ambition bi se opese wani wo baby na wo ye ne de constitution nka ho hwe se esese wo resign na momo no wo se yesi wo de wani mienu hweto am a ba akobo na me principal college am call ya BTV training college me principal no wo ne efe no foribu ahene wo se wo no de wo de wani mienu hweto am a ohene ene hunu mu ehwen so ye mfa nhwa de enti me gide se sa dayeso na wo ne so no wo pese wo timi nya kwan na wo timi ton ne ho magana fo nyina hu sampa krachi yini eno nti na ebia wo de ne dwumadie ato ho no mo no na nya se constitution na ehye ne baabia se onfa ne dwumadie ento ho oh there be ehia we de ehia amendment se ebe ya amendment wo hokra there be nipa ko na wo pese wo kro no se wo hwe na babua wo de a na wo de wani hwa ha de wani hwa ha na ba afo nso ateasim no mo ye o campaign na wo fise ojo obedu minister na wo nya kwan nye ne nkofo be ya mo no mbe ye ne yie de a enti ehode ehia ye hia amendment to constitution na we de enya de ese de hye constitution mo se there be wo pese wo ye se ya there be koda ze mampani ni na be de akire omo constitution nka se wo ye mampani o san akopri uti biu ana wo ya be de akire wo pese wo kopre senia ye wura Aliu Mahama ye senia ye wura Baumia wa konya so ye ya kwan bibie ni wose wo dwumadie to ho no mo obetimi adobo wo ye wo kura wo di bremu no na wo san atwe wuti
One no more show kete such in try for Dibra to Hawaii. I a panipaya banaman semwa wabini mu no Korea University of Education Winneba campus. What in the Juma Dr. Isaac Braco. Bɔmmɔfoɔ no deɛ ne nam ho apa so nti ala ne nsɛm no ana yɛgu so a yɛkyerɛkyerɛ mu krataa tententententen ɛfiri ɔmampani atenaeɛ aba na yɛwura yɛgyina he ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ abusuafoɔ yɛ mudi akyi ɛnɛ anwummerɛ yi ɛwɔ abɛɛfo tentafidie no soɔ no yɛpɛ sɛ wonya bi hwɛ yɛpɛ sɛ wonya bi kenkan wankasa na wote nsɛm no ase Ghana mampani nana adodankwa Akufo-Addo ɛnɛ January bosom dɛ ɛtɔ so nsia yi wagye krataa efiri wɔsoafo a wɔhwɛ edwadie ɛna afɛ nso mfirinwuma ho nsɛm soɔ krataa no ne nsa ka ya wagye ɛde ato mu sɛ ampa ɛberɛ bi a atwa mu no ɔmampani nana adodankwa Akufo-Addo ɛma n'adwuma na wɔde krataa ba sɛ wɔntumi nya adwuma no biem a na ɛwɔ sɛ wɔgye to mu Ghana mampani nana adodankwa Akufo-Addo ɛse wɔwura Alan Kwadwokyerɛmaten ampa wayɛ bi sɛdeɛ nipa bɛyɛ ana wayɛ no wayɛ n'afa mu deɛ ɛde abɔ ɔman nkyekyereyɛ ne nkankɔ edwadi afam mfirinwuma afam dasuo mu awiaw nsutɔbere bere bia papa yi ɛpere ne mogya ani ɛyɛ adwumatene ɛde boa ɔman nkyekyerɛ ɛna afɛ so ne nkankɔ enti sɛ ne da yi wɔse ɔnyɛ dwuma ɛmfa ama no biem sɛ ɔsoafo a ɔbɛhwɛ adwadi na afɛ so mfirinwuma ho nsɛm so a wɔhyira no kosɛ wɔde wɔ soro nhyira ana ɛde ma no sɛ adeɛ bi a wɔkɔyɛ bia ne botayɛ na ni so ade hunu ne tiri mu pɔ bia no Awurade Nyankopɔn ɛmmɔ ne kyidɔm ɛwɔ baabi a wɔde n'ani bɛkyerɛ bia ɔmampani ne nado dankwa Akufo-Addo ebiom wɔse wɔman sa na ahene yɛwura Ken wɔ Foriata sɛ sie yɛ a yɛkasa sesia no wɔno na ɛnhwɛ akyire sɛ ɔman so afɔ hɔ adwadie ɛna afɛ nso firi nnwuma ho nsɛm soɔ kɔpem sɛ ɔmampani ne nado dankwa Akufo-Addo wɔno ade ne na bɛsi fam na wayi wɔ bi a wɔbaba abɛdi Alan Kwadwokyerɛmaten adeɛ sɛ ɔsoafo a wɔhɛ adwadie ɛna afei nso firi nnwuma ho nsɛm so krataa yi yɛwura Eugene Ahe Director of Communication at the Presidency wɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra anwummerɛ yi enti yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔdi nkɔmmɔ anwummerɛ ni yɛnhwɛ sɛ sɛn na nsɛm no emu nsɛm esi ɛteɛ na ɛnkyɛ kaseɛ no ɛkɔ n'anim wɔ no yɛne owura Joseph Amoa wɔne a wɔdi akotene ɛwɔ Alan Kwadwokyerɛmaten ne nsɛm a wɔto ɛde ama Ghanafoɔ nyinaa no wɔpani wɔyɛ obi a wɔdi mu akotene yie paa ɛfiri sɛ ɛberɛ a nsɛm no ɛbaeɛ no obiara ɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ wɔte ase obiara so ka na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte aseɛ yie nti no ma yɛnni nkɔmmɔ kakra ne yɛnhwɛ sɛdeɛ asɛm no mpɔmpɔnsoɔ no ankasa ɛsi ɛteɛ owura Joseph Amoa Awurade asomdwe nkan ma ɔfisi apa nso Pacho na apom te sɛn Aba krataa no mu asɛm wa ana nsɛmtwerɛfoɔ yɛfa no yɛbiebie mu na yɛkenka ne yɛhunu sɛdeɛ yɛn so yɛbɛnya nsɛm no bi a yɛde bɛma yɛtiefoɔ asɛm yi wote yɛ na wonim dada sɛ nnɛ yɛbɛduru saa beaeɛ ha yi anaasɛ efumu mu prɛko pɛ na nkɔmmɔ wɔ hɔ no yɛnni Mama bring your ajo. Oh, sir, when say, yeah, kika baby. Not the big. No, it was inevitable. That would be never better. It is a man and Yamaya Adam Nathamo. You know, I didn't know. Now, a vampire say. Yeah, being a leading member ɛwɔ campaign mu de na wunim sɛ bibi sɛ beduru na mmom na kɔɔ mu na moayɛ na mode mo ani hwɛ nneɛma kakra oh that means that actually ɛna ɛsi ne edi ɛnya de a mɔmɔti na mmom ne de ɛma gye wo mu ne sɛ yakoma so ade a na yɛhwehwɛ sɛ ɛbɛbɛm da so no ɛnɛ abɛm aha that is okasa akoma so ade a bie mu yie ne yɛhwɛ adeɛ yakoma so ade ne sɛ na yɛhwehwɛ ɛda a yɛne ayɛ nua panyin Alankyerɛmaten ɔde ne dibrɛ no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛfa adwuma pa a ɔpɛ so ɔyɛ de boa ɔman a ɛyɛ Frank Atuo no ɛbɛto hɔ wɔ asomdwem na wabɛ
Obefa na otu frank ama ye no na ye ni je ho pa adwuma na wo ye ho no ye ni se na adwuma wo ye nzo ehu ni asem wo ye adwuma kama ama obi abọ na baso ba bi ekoye adwuma bia titiri trade ministry ho na we na adwuma no ye bia obi a no onya ho asem kan papa ni pa onya no ho asem bo ni bia nka obi a no so o kan ho asem bia na ye na adwuma pa bia wa ye so eni di ene me ga bi kakra eya misro ene ni ebi o wa bi ti na nan the venue obi a obetini ya without bia. But then people have the men. The engineers are but as you know why you're not there. These are so bien. The Opa, the saying I now all bands. Young into you know the one no and now mining in every say. Or I will do a meso. Not now come up partner or James say papa a walk or man who meaning nothing. Amwa se metie wo yi a sade wa bia asem no mu na kyese die ntia wode krata na koma ni wura ene se wo wani so ade hunu wo botaye bi si nanim enti opese wo duru saa botaye no ho ananye saa botaye no de ho da mu nyina munim na ho se abrei se sade wo bia twiniti ade ne ade no ho se si ano se adwuma no da na nim no so. So the trade ministry no come one. I say I know what you bread. So the way I wear your drum in Africa. Tell me, all your drum that. So, it's not a here. Sompa 93.1. And next, wait a minute. Ne not so. So yeah, a drum all year. Wait to me, I am saying all year on the ni masam yi ba ye Ghana fo nsem bi omokan menim se what chia waso atekakra bi a Ghana fo bi se enche na aban no be ye reshuffle enti na obi hunu se e bi a reshuffle no ebe kan ma ye hwan na beti ahoma ne bi eno nti na wodi mirika wodi kan tu saa na mo ne mbom nye na ni so ade hunu ne da ye so se o wa be ye mampani wo man mu nti na wo kan sen oh Debbie alan jamatin when you be a just President Kufuor Baye and Nana Kufuor Club. What is the first minister of Bonidi? First minister of Bonidi. But Pia Nana Kufuor could be or respectial and Jamatin or Bondimpa. What is it? Right, Joseph, wait, okay. I know they would carbon in the Ghana for be air cassa sabre now vision be say and kawo no air ba na wabejina animu ediama MPP sade na nado dan kwakufu ado begina ho no enti the moment anu anya yie no na je se Ghana fo bi se na nado ede we no pata no kakra enu ananye sade nete na se nyu anu kwan ni na nado contest ye clear na Ghana fo bia nim se owura Alan at that point ni no nkono ananka wo se ya na nka wo banti we no de na o de pata no keke nim sade na Ghana fo bi ka me na wo so hu no sen se sade nete a na o se even ye twa da wi ana na Kufuor do hu ne ye no a na obo ni din da bi obegina bia no kan se adanche maten obo adwuma pa na adwuma so ni endi enne sa we ni bearing bia se oba be tin post so ana se oba we bia some ministries no dos but hana ofi se papa na adwuma aso ni a wa ya wo nyema obetim dia dia danse se ono aye tanyuma wuzi enti le bia ono bia wadun to so enye djuma kama enti se ye beto ba na se wo wani za bi na endi obedi motu no so ya mafo kan you know they have nothing to do with mukra opare ma hu se ye nuanom bi efre wusi mu pa me last question na me nya wo kwan de ye busa ene se wo hwe sesesi ya no Gabwa Alan eja ede ato ho no na wo hwe ne deputies ni bia ebeya wo nwanwa se ya ma deputies ni bi amehye ho na ye kofa obi foforo be se ho no mu a ebeya wo nwanwa na you know you Nana Kufuor no the president and he decided and everybody is working under president working under his pressure
You already tell your best for the but you're not there. There was no current me can say I recommend you financial because you're not there now good for no answer. You know man. Sompa I am saying them away. In TSM you can say win if Allah win with Allah. Now what can say Allah for all for Allah. One year ton Alan Kojotre Martin and some Edema Wias and Ghana for Ginano. Openi Bako with Dimu Akotene and Yanu Dinkonidin and Ura Joseph Amoa. Ye quay him a one sample from. I know no near to teacher, sir, no man on what she came. One man upon your pire or dear more Saman Penny. Nana don't go for do Obagina Simpia Sonwa Casa, fellow Ghanaians. Now we're no Casa, Wababa Casa, no ya sebia COVID-19 ya dear. And Abun Cambria for Ghana for so. And I sent poor man about bomb neto a pay, ain't in our mamma penny baba cassa. No more no. A free brack have mamma cabby, a memoir no ye did 2 more say a day ya juma. I fear pema hankono at your cono me no. 1992, General wasn't done at us on Sony Mono. I was near first Abra no fish yet ya sanye. Mampanya do abeka sadia fa ho na ehunu boa boaye nioma wodro a wose yadeka ho ensakraye bia wose aba enimu nsensem bebre na woba Sompa 90.1 ye Facebook a eno ne yade atoso no na sane yada na da nyina ye no no sedru se mampanya na do beka sa aya na nsantwofo nyina ne de akire pa ya Sompa yenso ye ka ho bie ti ye hyemobo se nyame ye domo a enanu mrasem biada ya mampanya de beto dwa no ye mama so ensi ewo ho Ene yanko mama nsa ankomra why you abusia ye kwansan foforo na andi si amanyoko ne mu ne yadri krata be pie dwa anano pai ya na echiremu se nyame ya domo a me bosum de to so nsia afempem ye no ne aduonu miensa na safie ewo mi ye yi no andi si amanyoko no kiana kin won beto aba na Franka tuni nipa wose wodie no wonma tumi de ahyanensa na waboaboa no ho ye pa atwen 2024 na sakrata na epie dwa no ene andisi amanyoko no wonma kwakwa na ase som ewon kramantemo ye no muslimifo ena wono wonko kabo mu es da nyame ase se ala ya de pa ewon pampanso wode wonma kwakoduru na no na twetwefo panyi de amanyoko no wonmanyafo fifi ave kwate ya sebredie washa papa fo frama na nanti asesa wo ba ba kire mu sa sakrata no a edi kan ba ahyase na kire mu sa andi samanyoko na bato aba mesis no emu bie ne hono mu a etesa afekura na National Executive Committee wonmo kwa kwatena siasi ho nkonwa na wonmo so adwenare timetable no sane won ba fa so a won ba no de afanti de edi kan ba no adawroma yemontungu. After the next, we still have a process to go through, and after we've done the process, then we can go. So what is being circulated around that? Disregarding it until one of face formally comes out with a detailed communication. So disregard until one announcement. When that formal announcement is made. So we can't tell us when the formal announcement is made. As I said, we will be informed duly once the process is complete. So everything else is disregarded until an official communique comes out. Thank you. Na enwachi no National Chairman de Mama Nyoko no wonmonya for Johnson asie don ketian so kire mu de ntie nei wano ye no muslimifo no no omkwahwe bo mu no wano so kire mu de ntie amanyoko no etusa na moyi.
national chairman Dema NDC Amanyoko no Ora Johnson Esiedu Ketia. Ene yenko sunwane mra sesi ne ya tie afri sunwane ene se adankora ya ewomu edunan eja dwiri ni nyina gu se Jericho afasuo ne nyina ene se sade dano epesia ya mpanifo de afutuo ema Ghana fo nyina no se epesia no ahwe kwane obefa so a wajapade obotimi abo ho ban ne ade no ya na sa afutuo no ekopa na obi ntimi hu adekode potia enam so ma dankora ya ewo maako edunan ewo tanno dumase ye wo sunwane adwira gusa dumja adwumayefo mpanifo ene ye nuanom Sompa 98.9 adinkomo na assistant divisional officer grade 2 Kwame Adomako wono kroya nesaye kasamafo abadi akire ewo bono mantamu ade madumja adwumaku no na ebra woni ye nuanom 98.9 edinkomo no wo tere se wo ka sade omuhunu ye ene sade ekita omusesia no atere Sompafo nti muntie ne yie pa opani no asam no se sia no de se okasa obatimi de nensa atere se eni bi ni si ene nam so ma eja no edwiri dan no gu sa no de a na entropa ene watwa ebiemu nso wokra bia ni ho a eho aka na emom no ejapade ya ahia ye nso de ene ebro wotwe ho nwi bebre adesia ye wonpotam ho bra ohunu se eja na to saa dan no modumase ho no maami bia na ne fie no ho ne ade omo ye fast ekoyi maami ne firi ho a maami ne de sese de ne nkwa pa de e wo ho yie pa ye wura Kwame Adomako ikodu wona de rank say enye kwa efinu nankura be green nine igada dani nam ama senyame ampapa kanka adjoining house ebetini a transfer alcohol enti eba sa nso ne ehu ni sa na je say I was say fair from 2 enti kikri the officer in charge fair from 2 to place call no ana besin for so ba ya omutimi ebesoso ano memum me no kasa ide nankura eduna ne de okwa pink obia o wabonte de atade se no pe ana otimi fire yakoja na jare de emi ya pa Ejinsamu na mindia dankura so dakumye nukura onse ni nyina hia sana fire for dro ejinti na man ba ne sa number na omunim friend o man frɛ asɛm titwa so saa ilizanya madam kuikura na ɔno so pie no huye no frɛ ya aka bi anka ɛdan a wo nkyɛn nyina no ebetimi ahye fire emergency numbers ni de yemen ɛmo yɛ phone so kina me hadwe pa se dankura du achi atimi ahye asana fire for dro de hadwe ni pese ma bo bia sobo nemo na de eba ni se uhwemu pa desire ofio ele oba pani ayefe no esta kwatema bibi no afe no ame ya kwatema no na me ncha de onyane tidibim so uhwema de no ehya sefi babia oba pani da no ni fi no kɔ n'anim aduo twimie enum deɛ ɛde 5 years deɛ sɛ ma metie mu kura no a wɔn na ɛte ne ne phone da wɔkɔ a wɔn ɛbɛ no watere ne nsa afa phone no ɛpika ni hɔ owura Kwame Adomako achiamehene abadi akire ewo bromantam de ma dumja adwumaku no san sem nyina no ye nuanom 98.9 ena boaboa no a otoma ne yen Enhyiamode asonko bi akoso ewo goso ahafo mantamu na goso municipal health director ya wono waso na fo north Mrs Teresa Kra wono ne mpanyufo ena wono mo fra san hyiamode yi ne nyina no yebokọ covid-19 yade a asapa se mane muso ewon kwakwa amaman so a wo ma Ghana yeti yakeka no ananam so ma ne wono mo ye ho nsɛmtwerɛfo nhyiamu na maame kyerɛ mu sa enei baabi ayade ne keka kɔ no ehu pa ahomete sam ne awo sam krampo no sa na yade no wasa dane ne ho daada kra bi sa ya ahwe ye nipa pempem kyerɛ pempem ɛna ɔde wɔn bɛti nanom ɛwɔ nsieto nam so nti wɔn mo koto de asra Ghana fo titiriw wɔn mo apane no wɔn mo nyɛma dwene kora so mbɛpinkyɛn ho na nkamfanse wɔn mo akɔ bi ne sa daworo ma kotojo gu fam sa dansa yam wo bibia dan hwɛ sa na pom de ho behia no ɛna ne kyerɛ ya wɔn mo a wonya wo bie no wɔn betumi awo wɔ sa ne ɛbɛyɛ ayade ne sempo ebia bɛwura ɔma Ghana mu a entumi enkyerɛkyerɛ pii no sa wo hwɛ yan kasa ye modern with regards to Ghana Health Service ya fam wa bia ye to hwɛ sa de esi hyɛ ase 2020 said the viasi nyina
gina faako ne modern mu a Ghana Health Service etu ye na abambo a ya yetimi etu anamo a yade na ano ebrase ye wo mpane no ama abafom nanso ye nyina ya gitum se asama no home no so ewo aman foforo so China biem pane ne wo ho a ye wo enso so nipa bebre ye wo first dose second dose booster enso bi wo ho a wa baako onwo biem obi a wo mienu oseme nwo osuro yesi ebeku no e ma ne nwo ne be ma bewu ni se nsem se bebre so many theories enye no kore ne e kan se wo apomdini a wo ahunya nti yentimi momodene na ye dodo na yentimi nwo se be ya ye benya apomdini e betimi aye ye dada adwuma enyina gitum so oman no edene na wo yare a wo be den anya ofa ahudi nti wo ahoden a wo pane na onya ya de ande ye beba bibia wo hu sunsanso ensuo kura wonum kura na sanso wona side effect nti sa wo wana sa bia wo hu dodo kakra bia no nkire se eku wo nipadua na react but wo benya wo fa ahodie esene se wo nwo na benya yade no na wo nipadua kwa ne bi ebedi nya amadache no ede yare kese ebebro nti ye stress obia enwo pane no se yesi ukoba bia dom a yensa hyense yes max no yanhoro yensa yentete yentem na yenidi ye yanhome na ni titru pa ye kan se da pane eye free nti yebetime akwafa ewu aba be kunkum ye ya man na da bi ye pe ahobambo nti ye modudo na ye wo na kakra bi na ewom no be se ebufa efa bi anwa kora na ye nim se ye modudo na awo ebe ma oman no atumpon oman no yetimi ya ye ho odin a yetimi agina ye nya yade no yetimi anya ahoden aye adwuma e de aboa omo ho nya din. Near Turn and Care Municipal Health Director Dema Esunafo North, Mrs. Teresa Kra, one of the Kasaya, or to Ghana for the Dronwafu. Honorable Ernest Wakai, a assembly member at the Madisha War Asafo Electoral Area, a war Asante Mantem Hase, one of the Sompa Kasia, a team Komoi. Now some are walking and say, Enter Kura. One day I saw Ebe Bofom, Sebeya, police at Jumakunu Benya Tana bi ewo hono mo a betimia boa bambo ho nsem ajapade ebebo ho bane ade na timia boa akobadi enso GPRTU for medium who ya pa GPRTU ba asafo market o na misha unu say obi kwa akra obi kota akra dia asafo abe transport hub na misha na ombeji ho so omde run bus terminal ana omde yet lorry terminal e dia na GPRTU betimi di omo say sisu say asafo ye ba ye yetinya ye police post ana ye ba yetimi di container ba kokora si ho amanfo mo fi nyamia ebe fa ka wo e terminal na ahodo e ho no ombenya bambo minia ene na GPRTU fo hu say ye jeje amanfo bag ana ye jeje amanfo phone by metu na mo nsem ni ombehia me omo hia be empremienu premiensa ni na no ensiaga ntise no hwa metu ho na mo KM a ye action plan mu for 2022 ne we mu say be see police station wasa for 2022 ye ntimi anya ya in rover action plan KM we mu say afi acha first quarter of this year ye be sword cutting na ye be ye dia so be bofom na yetimi asi police station e dia mansa for na no home coming ye na no ohene kan ho asem enche bia ne benya police station wasafo na me fi say GPRTU for kan na nko mo kan say ye tu ho na mo yenya container bi ana say yenya space bi o ye terminal ho ye de be police post ohun ye hwe sikatitwi di a omo gi no ho ne ye hwe adwuma omo ye no ho a me fi say omo start adwuma wasafo no ba now anke nya bus terminal ba bi kakra bi kra di police post I think say nka beboa ntinye ne ene omo be ka say obi be fa ka na ye gi omo bu bi ana ye gi omo phone ne ade me di omo ho ya wo sa asem na omo kan no na me as an assemblyman no me ne asafo hene so aka bo mu a enche bia no first quarter of this year Sompa for ebe invite mo na maba mba be short cutting ayebe yes police station dia abo asafo na amasa crime rate na ekoso no so etimi aba form so yenya bia wa asafo a eben asafo market wa ye be yes short cutting yes police station. Honorable Ernest Wakai, a assembly member the Madisha Wasafo Ewukmase Hase. Make us say the shabby one more bomaya no awa have for mantemu woman ni adakotomo jamupa Nini yana ye woman hine bema kwafo akuto ya wano aya domani fahene nana dani benkum so nam so ma waya mamra ni amania wade eja no kwan eno na mamra ni muo no babada dwasa menteme wa se basabasa bi akoso ewo honom fa mabunu no ene musuakuo mienu bi entemu a
ekwawi akire kura wo ba hema ya wono ewo doma hinkro traditional council wo mo ebabache no me kira posifo na nam so ama benkum hema ya wo doma traditional council na na ye bo apene wo de atodwa e kire se sansansam no wadi kan ba ye na ekire mu samentem wa se penche watim wakame ende akaka ho akoso no emu bia no hono a etesa na asabio be ma kwafo akoto ko ne krachi kura no amamre ne hyehyeye ne kasada won makade akire wo manfo no enya semkuma enti bra won mo yi ne tompam ya na wo hwa ne mu se wo manfo ba behwe na ni achi ade ne di atwa to de amano no ne ye osu ne adwadwo nko a enti wo mu nim ba bia sabasa ni free ni pa birum pese wo mo boapa epam toma foforo e de hyekuru no aduanafo ni abre aye ya mamre ne ade agya kwa fakoto kwan do mahema aba ne kwan nti onkura ne bone free na no a owura kurodua mu se bo mahema no oye na mamre na mo nkasa so munim se ahinye ana ahema yiye bia no se nipa kuratu a ye de tuo ene nsa ene ani bre ene ntwoma ne ye yiye so kuratuo na opagya ni tuo a eno nchese sabio openipa echaniti anasa openipa ekunu oye amamre no gusu a oye na eye saa amakun oba se opasundwe ama ne mane boma aisha doma ase Ghana nyina ni wiase nyina nim se boma eye doma ni nifa kuro ne ye ni kuro ne dia otim bom se de ope no sibiso na bakuro mu sanse kuro ne ye ne dia o wasa 2 minutes de nsa penebo ya ba si ba be kata kwa fakoto a oye doma hema ne ba echi na na ama ntokwakom ya ba na ni breso ba kan ne yem hihye no na oba wu no ne dom fra chirichiri aba se be ye ye no oba be twanipati anaso obehwie moja agu nye nti no baaye nanso nsema etoto abontene ade da social media bia kire na dwene be ke nsema sese beka ade gu no so nanso me ka kire Ghana man ane wiase nyina sai ye wo hasa asomdwefo ye ni hasa ye be kontokwa a binum ba twa sekane ba twemma na se bi obi ewu no ba ye yi a otwe sekane sabio bia woni ya yi a we ya seka twen benkume ma ya wo doma traditional council na ya bo apene ene kasai ene ye yenko wanchie wanabo Alexander Obo Damoa ene ye MC de ma de se ya ewo wanchi waye kasa ho dwumadie bi ewo wanchi amodensem ato woni a atea no bi obeto ene woni a woye adwuma na nkasa se akuafo no wo ho se aban ne de bo aba ya eye wo bia animsem kokobo ene wode ma woni a wo fira chirichiri ne woni a wo ho no mu a eye atea no oto no bi se wa wo baye wa adwo sa wo de wani ate ewiase a wo baye na wo nkoa na wonimu nyansa na wo nkoa na bo pese de bia wa account mu sika eye bebre no gina yie pa na omampani na ado danko akufu ado e de bo aba se 8 Ghana cedi 50 pesos ena ya ade a eye bo a ye degye nenti wa wonim na bia wo bafira kiri beba na wo bedede wo bi sabi yo hwe ne na ase hwe nanim na hu sabi a ne ho kire ne nti na wo pese wo bu no no de ena gina yie nya de sa aba ne betwema wo kra ona bo asem na ye nyina nim say blebi aso a ye cashew season cashew no ya ye nim say ye farmers wo wanti nyina obi ade no ho ya den ase ema aban de ebo bi ye den e bai say afiwe sa price na e wo say buyers no to no nanso me dem aso tutu for me na no na it seems ebinom abu mra no so omo ton lower or the cheaper price than the aban na ye den asese no aban say yen 28 cities 50 pesos eko wan ka say eba from eko the entire 8 cities 50 pesos eko ne say cashew no ni value no na chele ne bo nti ebi wa ni mu chen bi nti aban de on de asigina say cashew no wo de anya kolo mo to no ene 8 cities 50 pesos no na say wo de no so ye na bi betimi company bi betimi ato aboro sa de a ene de na ekwan da fam na omo to no below the price ne de o say do omo fa mra kwan so nti ene me kama wanjima nyina ye den ati say aban price na ye de to cashew no ene na ye bedi so nti say wo ye kuani no obi ba na wo ka say o to cashew ni 6 cities a mama ho kwan e say o de ton bo na aban de aye den aba no nti sa na mesan bo omo to cashew no so say e ma obi a nko ba bia mfa ne penkoma price bia e free aban de no ye den e kosoro no de wo de ma ye no ni hawo
na sɛ wobu saa mmara wei so ayɛ wɔ task force a sɛsei a yɛate a ɔmbɛkɔ round ba bi ɔmotɔ cashew biara nkuraseɛ ne ayi nyinaa ɔmbɛhwɛ ahu sɛ cashew na ankasa no price na ɛyɛ ɔmampanin excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na ne mpanyimfoɔ de aba sɛ ɔmo ntɔ na akuafoɔ ho henhan wɔ mo no saa price ne na ɛyɛ dɛ yɛtɔ ɛbɛtumi aba sɛ there will be review in the price review no ba yɛbɛma buyers attending farmers all chamber or stakeholders involved no yɛbɛma obi ayɛ dɛ ahu sɛ ebia nsesaeɛ aba ne tɔ no na for now no deɛ ɛwɔ sɛ company biara ɛdi mmara no so meka mmara na mekyerɛ price na ɛwɔ sɛ ɔmotɔ firi akuafoɔ hɔ no saa price na ɛwɔ sɛ biara ayɛ dɛ ɛtɔ no wei ɛyɛ MC dema adehye ya ɛwɔ wanchi ɛwɔ bonomantam no emu ne tin ɛne honorable Alexander Oboɔ Damoa Onimonyamfo Francis Benu Adabo Yemra Shebadwani a wajena ode mo amanfo ɛwɔ ahafo no South East abato mpɛsoa so na abapa fribra obetena konya so wa bomode pa wɔ ne pɛsoa so anya asɛmketoa ade achi ade asabia sɛ ne manfo hawo ɛda nanim ya wodi ho dwuma anie na weso so de wasa so akwakwa no sɛ adehye bia sabio wan madwene mu dɔ wɔn nim ade abɔ nwoma na wan ma hyɛ ase akɔ kɔntoa so so kui bi na so Takuma tro woman capre, I will for any be a mammy ni be penny bino. Waranya me and Makakan and Sasia 80,000 Ghana cities, yan canisika. Ya can say 800 million. What the aqua bois says uncle Danyanata, woman found her no more share and to me conkain. Now I brought some packers say a quite why and when young 14 come away. And what Chiramusa one of dear woman share dear than a coma sopa. Now you didn't want to say, by be anyone as simple. Wa ma bia ne hon ma wakon kan wa bra nwomasuan ka ho enji se nwomasuan timi pagya e wɔ ne mpɛsoa so a ɛno kra ya demu a obeda ne nyame ase anya de edi kan ni every 2013 na me bɛyɛ MP no every semester metua bakane no na dodo no akɔ secondary schools because secondary school kora no pa na no mu hia moa samre ne tertiary fo no no so ene so nana adaroma secondary school fo no mabiem but tertiary fo no na chese na yetimi aboa bibre ano a yaso wo masene kakra enya de afi ni ya start ya che so many graduates are wo mo wie school wo ha no bibre fa yensem ene ye moa no bi ebi no mo wie kura wo mo ye adwuma within the district ni nyina ye moa no eka ho ntinye na ye hyase motivation no wo free tete ye de every common fund that ye benya ni bi etue fees e ma me de mbotom sika eso so tue fees because to be a common fund ni nuru ba bia sa fund ya so na ye de all projects a what district e kwan bia say ye de bi betwa so school dan bi abu ye de bi beto cement ye de bi ton chense ye de bi ye normal huduo nyina bi nti kakra ye benya no na ye de support fees na ye ne ye de ahode so support so enkora no bi because so hwe enkora na wo mo ha no bi bre ni made enso so obi ho ha no wa ye deprived enti school no kura ontimi anko enti ya na ye boy homodin se nkora a ebitimi aboa wo mu nyina de ebeboa wo with common fund with get fund nurses ni bebre kura so ho ha me de wo mu fa health insurance fund then also ye de support wo mu se de be ya wo mu nyina bitimi awie school no mabeboa Sompa 93.1 And what you know was so far the cheer ya was shampata ye won some so when one for Moses and him one also so can who be koya what that one when for ya search us our bomb pa I was hanamutua o tui hu man so obia so na cake no obia nya bi nyema bi wo ho a aban ye menye hwe se ye nyina enya so mfa so enipa ni bi nya so mfa so bete bi enya so mfa ba de ba ko a aban aya efie bia wo Ghana ha ubewura mu no manya so mfa so e free SHS and technical school education say ewiase nyina ade a ultimating ma development ejina so aye fapem ama development remains education ade a development say yankranko abrabom say ye busia abrabom say ye kro abrabom say ye oman abrabom wiase nyina ade ba ko a technology mean whatever it means science in terms of being the foundation for development. Afei Yura Hamid Kremo wano ya hafano South East Education Director wano so kasai eda Yura adabwa siri echire tu adesuafo no nyina fo sa wo mhwesa wo masua no de wo betumi akonkan wo ho
We seek from one pocket and from another fund, maybe from health, our education. Now, only tell you how privileged you people here are. I'm saying this because every year, from my level, I mean, about 9,000 candidates pass through my hands and come out every year. And at the SHS level, well over 4,500. It deserves opportunity. So out of over 4,500, now why you're one of that selected few? And said the Honorable Henry Bracken, he said, you have no right to fail Arsenal. Then they are very apt. Afei Sompa kasia bo modern adisuafo a ono so yewura Francis Manu ada bobo modern cha wan musika yi ye ne bin mo kasai emom so sei eno mo sei nyame ebeshira ne de ye ntimi nka fi se oye nipa bi a owo akoma de manipa bi ne fie wa besi university ene bibusu ene butua fees 2005 2007 yelle na wo start in the degree school ono na try say make ala de kan say nyame shira nka wo ayemuya oyemaye because me was started share me crache since me wie mo na hwe me ss ana me wie na oto am so tertiary say onye obi a like honorable MPS wa de fefa ne wa ya me no bo me fa ma I was your way I did she be a one more half for no southeast about 1 person so a Yera Francis Manu adabom ra shebetwani wakwaye one my no ene ani bibu kasai Ghana amambara ye de ye adwuma no ema omampani na nado dankwa ekufo ado kwan se eduru berebi no transidin no ogu ahomekoko din no nani hwe asoafo no mum ye adwuma no a na ebra so sa wo so ye nsakira ya wo ye ebre a wo mere kora omampani na nado dankwa ekufo ado eba be ye asoafo no mu nsakira ye asɛm yi adika aboaba wo kora no mi wogide mapase baabi a wo a wutie ya na sɛ wo hwɛ no wate waso paa ehwɛ sɛ hwan ne be free ha kwa ha na hwan ne be free ha nso aba ha na soafo bɛn paa so na wo nso so no wugire sɛ reshafo yi ɛka wɔne a wo no de enya wɔn wafiri sɛ wo de wadi ka hu dadadada na wo kora wadi ka ate sɛ saa de no ɛbɛba sɛ de yɛ hyɛ kaseɛ no ase no ye di kan ɛde ma wo na me ne wura no di nkomo hu sɛ me busa no sɛ wonyi ni sɛ omampani ne nado dankwa akufo ado asoafo nsesa ye no nti ana bi apani alanchemate wode ne krata ba no so dabi na asami yebesesa yensesa no ne ye tietere so omampani ne nado dankwa akufo ado papa yi wasi fom ya asoafo no obesesa mu ye nua bema Libya bogara na ya obo am asami wadi akire yie papa ifra no pa awia ane anwumre yi wadi akire pa ya kire sa nwumre yi wabeka yensa e wo hasabe na nka so kofie kura e kwaje na home na so no ye pese ye te asam no mu yie nti na yasan afre no a wasan ba ha na akwa aba kwamna mejo so de ye tie no e kire se kumase be sheki ana kwamna na tie ne se reshafo na no odin because me tie de na wo kenkan ne de say reshafo no anu odin pa ye ntetie ne se ne one Dr. Asasante yes edi nkomo Kwame Asante yes on starting news na oka se alankojo chemate resignation no resign ye no eye akwakọ ye mienu ye tie ne se ne na papa ne ka no yeso de asototo fo no ase ene ne de ne ya se se na nka president Nana Dankwa Akufo do pese oyi alankojo chemate efri na tena ye ho se trade minister ede ne ko ba bi foforo e na ala na mpe ene nra sa resignation no ekoye yentiti eche se resafo no de se kwabname no kase no awie krata ne da hono mo a next week president be woso de ama ne minister of information who say menu mienu am ya bebo so a but yentiti say the deal is done resafo ma hu se wasaka bibi hu a eye kumase kumase for we interest pa wo de kumase de hono so hia me pa ye diem kumase de no kwabna ne yete ne se Dr. Matthew Poku Prempe Napo. Unse energy minister. Napo ye bon Napo dia. Kumase yes Mensia. Kumase Mensia South constituency no. North. Yes. So hu ti ye bon Napo dia modu. Ye ntete e kire se Napo dia energy minister on tena ho bio. Dr. Matthew Poku Prempe. Ye ntete e kire se
Dr. Matthew Poku Prempe energy ministry ho ontena ho bio na ye follow up no wo kɔ he ye follow up no yentete a kyerɛ sɛ nenke wo free agro no mu kura won sɛ alankodwo kyerɛ mate krata no de bae no ama president Nana Danko Akufo-Addo won sɛ na MPP amanyokuo na asoso no e de kama president hunu sɛ nipa binom mu amamu no to de nhyehyɛ ye ba hunu ye de list abrɛw sankrofo wei ye fi sɛ omo mu amamu no this is bebre kura account yes ye omo si nkyɛn ɛna ye fi sɛ bia wuyi ya bo ama fi ha fa kwabena sɛ o kwabena so betima ye na adwuma no so hu and omo so omo de omo alternatives e de ma president ɛna president so ɛne na pam for ne national security brother consultation yes brother consultation ni ade no un se din ni basa ya kohwe wachi ofri he cross check yes omo cross check ye no sa din na party no so de koye no omo se fata se dibre ni bi wono mekutekuta wonom yentete ya kyerɛ Dr. Matthew Poku Prempe de no 70% de one we are energy ministry ho ontena ho bio sa ne ye ya o betena se agye na home ana se ye piano to a certain sector bi kwabna Matthew Poku Prempe de no yam fancy 70% ho no mo no because ebetimi adane ne dane a ne metimi akasi so ne say trade energy minister or the on ho bi from education to energy minister yes say dane a from education to energy minister ebi obeko ministry foforo say anane to you boga papa ndem say wo ben ne pa minim say Matthew de wo ben na ye nua ma ye ne mo fi aso Matthew de mo ben ne pa wo jiri se sector be pa na ye pushi Matthew de kwa to you woni ba jepa de ma Matthew or a medical doctor by profession enti say ebianko free wako education and yen ka no kra so say oyobi a ba bia mampani Akufo-Addo de na ko bia no wako performing but un say eye akwakoye yesi say na posusu nya vice president obedi na posusu nya president obedi ema se obo baumia dia ase akeka ne se obeyi na po se ne vice president ebi mu friend say the cardinal point north and south so eti omobo north a baumia omoba south a na po and president fee say ye finish hard ye mpe obi a ase na dwere be ne ntanta niema mienu ne si nani so ntino aso de nani ba ko hwa ha no de nani ba ko akwa eno na bia ebema na po efiri agro no mu kra sanya sa na po be free energy ministry ho na bia wakoba bi fufuro to you na we mampani aka we push it to him so ba se bia ki straight come den me ko ne area of expertise health one mo se ne wa perform wo ba bia wakobia no enye me wanwa se bia obe perform so health but president enenim your sources say Dr. Matthew Poku Prempe energy ministry ho ontena ho bio kwabna alanchemate so no yentiti a chese na nka president eyina free trade ho e de na ko health ministry akohwa doctor for no so kebefa kwabna ni president in because Allah na mi nimu no de well Allah na mi nimu ma te se as J ni BB eto adi eno the next person so anko ono so no aka no a wo free mu ye Kwaku Agyeman menu doma ya doma west so doma east health minister wo free mu the next person Ignatius Bafo awua yes labor ono so ye say okosan krata bi krata no na nka me twro won say omo ne adwumanfo kokoye se leisure bibi mra bi se sa mra no na nka e wo se aban to o market yam sa na ekofa akola bi baaye no cost of living allowance sa cost of living allowance ne sa na ma no 20% increment 20% no omo fi say na nka unya so science ade no e de be sha ban ne kon e no de ne nsa kokko sha ase nti no na omo tem ne say conflict of interest and say o say okay because say ma sign de bia enya kura sa solid bi mom say ya no mo ntani agro nche na de yan horo yan sa kwa fi say Ignatius Bafo wa de na oyeye no already na ban ni niska deda ena ma as a workers agitation mejiwei ye pe 30% ye pe 40% ene sa niema na ewo ho ena agric minister Dr. Usuafi akupre anopa no se de wata market at the presidency yes
papa no so no entity e kire se obefrim kwabna me no mienu nyina di ho adanse se papa no so pe president adi a osaye minister and the ministry no so ministry ba ko a amafo fi se niam atoto ye ho no mo a Ghana fo aso mbadwe yen aduane be yefo Ghana fo bitima to aduane adi na kwabna je na wo ka ho asem no yes mama ne nye tiefo ne Ghana fo nwanwa se John Boadu eba be minister if you Monday ko J for accounting or your accountant by profession until the probability so bet me ebia John Boadu betima ba be energy minister mane nwanwa John Boadu betima ba be trade minister finance na waka no kwabna e mane nwanwa se by Monday kenofriata ne hyebre be sesa on say on a acting trade minister. No be cry say the one dey pay try cry hunu na do act here. Mama be say who say trade ne baby to say agric delay with calculations and all that. Baby to say agric any help for no pressure say any ho Dr. Fui panie na abeto to dia mo ne para. Yeah, o kan se no be pacha. No be pacha. Yeah, ko baby ti kenofriata she brebe ti masesa free Monday ko. On free aban ni mu. Ba ne shebre mum betima sesa according to krata enti boga based on the that one who say a failure for glory based on Uncle JB ana a failure for glory ana omo fi say Uncle JB un say o ya branch e bia e free ni mofrase ono de no ho ba for the man because me say na somua e kenkan ade bi sisi based minim somua yin so betima bie man ka ya hwe nanka na oka ni see yes say okopoku ware owi oko University of Ghana Legon waye public administration waye accountant by profession or accountant by professional accountant wa chata nom ni ade wa accounting mu iti kobna wait ma chata baby e drone iti e mane nyonwa say by Monday so your holiday of course enti bia and then you know you hear him say president Bekasa but no dey enfa racial for him enti bia by Monday kono enye me nwanwa say John Boadu betima ba be minister racial for no a edi akire ba no enti Dr. Usofri Akoto ebe film Ignatius Bafo awua eko labor kokwa jima menu doma very high woko Alan Kojoche Martin kodeda because now president and then call health ministry boga na nani anye ho based on the wokan and he said you Ghana for bi ka say Alan di kan hu ade ntina wode krata no call at that point uhunu say etina enye point bi wa ha etina make say enkomo na odi kan ne Dr. Asante edi ye no Kwame Asante di ye no kwambi so nkomo a yatete no didi ya awia no abesi anwumre no eye asi so se sa na netie because list ne de president awie o na kwabla reshuffle ne ma yesi anu ode ne yese ekwa ma wan hwe a cleaners okro mo Jubilee House ebetima ka won mo ekwa ma cleaner betima be acting minister of bibi and Minister of Youth and Sports so man for so ehwe ni mu man for ehwe ni Idris or say na ni dealing kame na be de kire ye Bobie na deputy yes he sports minister no so ono so amanfo enhwe ni nti kwabna reshuffle de every Monday a holiday Tiaman say Monday anwumre Mustafa Yusuf sports minister ene omo makati amfa say best 7 to 8 ministers there kwabna yetimi asechira ka kire yeti for say omo boga ye wie omampani ne ye be kasa to you and some wa bruce wadi akire pa ka ukofie kwa ne afre wa wasan abai de na wote e wo mampani kasa ne mu be ye wonwa pa ne yenya wokwan because kwan wa kwabna and the president is o kasafa un say echna eye constitutional day Ghana ye day ye ho e ma ye jun say soja ban ye corner soja for betu soja corner soja for betu enti ye be mo wan say bia president e kasa no a na bi obey paper na to nche no start ebubo ministers a oyi o madie ni omo a odi omo eba fofre be nwa but ne nyina ne be ka ne say yakopon adi Ghana for ene Ghana man ho afofi kwabna odi agina ye yeti ye kure mu ne yeti se Burkina asoja for twituo ekotu president yeti ye kure mu ena ye nuanom Cote d'Ivoire fo a ye no mu bofi pam eye
Watara ɛne Alhassani Watara ɛne ne nua baako yi Laurent Gbagbo ɛyɛ tuo ɛna ɔmo kye yes ɛyɛ tuo na ɔmo twe de kɔ ɔmo presidential palace ansana aban no etimi Mali ha ya so Ghana de yɛtira yeye ɛme yɛkɔto yɛde kokromoti no kɔkɔto wie a ɔmo ate ɔmo ho ase na wasesa ne nneɛma kɔ na foforɔ aba nti ɛne yɛhwɛ ne mu sɛ president so no ɛbɛka biribi akyerɛ yɛn na wasa hyɛ yɛ bɔ sɛ 2024 ɛyɛ de sɛ de a ɔkɔ yɛ bɛto aba ma ne bia no ɔbɛda ne tumi ama no na ɔno nso asoma to aso kwabena yɛda ase papa yɛnua bɛma Libya Bogana na yɛ aboa ma ana yɛtene kan nti yɛhwɛ anim sɛ nyame yɛ adom adwoada deɛ na ɛbɛsie mizo yɛ apɛbinom ano ne a ahoɔden wom wayɛ sɛ akyekyedeɛ no ɔno a wɔso nadaka anam ahoɔdenneɛ deɛ ahyɛ mu sɛ tam ɛna wei nso obiaa tumi nom bi mizo no me se bra bagye bi kɔtɔn mo a motɔn nneɛma wɔ traffic mu ne adeɛ no bagye bi kɔtɔn sister asɛm a ɔyɛ ka no nyɛ asɛm ketɔ ne ɛne wɔ ka no sɛ wobɛfa bi kɔtɔn a wawie yo mesra wo bra Sompa FM anaasɛ Sompa wode abusa sɛ wokɔ Sompa TV anaa Sompa FM anaa frɛ number yi sesi a 0246 270 221 0246 270 221 ma remfi sɛ miza no nso wɔ hɔ miza no ɛyɛ agibi ka ho na wonum mizo na wonum mizo za na wona wokro no bibia yɛ kama akɔsɛ abusia yɛde si koko Veronica Jando akɔsɛ somo na tena fidi na chi nyame adomo tinchim ne kama pa ɛno akyi na fia agye wakɔde MC a wɔno so kɔ hɔ bi Erica Sarimo fika ho bi na so wote na yɛ ɔboa male bi abɔganka wɔhene ni ama crunches of mami premier ni so boaye pa woko MC a wa ye wo PK Rocky Rexford Godfred ni Akiola school fees nana ya oka chire ima wɔn nyina yɛdamo ase Sompa 98.9 sunyan yenuanoma wɔn mo so yɛdamo ase chiame ni mo akuanya kwa bro no man nkaye no yensamfo panyo ro asante eboa benedict ne semu enumre mi din ani akosia agye wakɔde boaten menimenia nana kwabena kɛse yɛsɔre so ma sɛmpa tew yenua bi wɔ Switzerland okay yɛ frɛ no wɔboɔ wɔne ne ho kani ne nabusua yɛsɛ yɛsi na ambassador Sompa ambassador wɔ Switzerland wɔtie Sompa 24/7 enti na numre yɛkyia wɔ ɔboɔ wɔne wɔ yere ne nkɔdaa ne nyinaa yɛkyia mo papa ne yɛma mo nyinaa nso so afisha pa aminhyira wɔ nti yɛsɔre asempenipa omu na eba crew no abusua on motos. I can say Ghana is better than United States. Ghana is better than UK because of the good policies our president and the government is giving to the Ghanaians. Mese o ma mi nufu ubetima fa na de ato anum na de di agro ba o papa be ma o fa de to anum so de di agro e be sore na sawoti konkoya na trafa samaba tika hunu se wo mu a wachecha ma wo bia ni ho a yede tumi ma no ka ho edme nana no wonim se me no friti nipa atu adudo no aye nimbra me ni wo adam no ne afrifa no 77 ansa na wo sa ba mebo ana mebo a nana e champion bo tata wo ba London nyame no nana nam ne kodwe nyantachi nom ansa na wo sa ba ya mo ba begina biewa ansa ya sa ba ya ne woti he abroche ba ya me lawyer no me no na ko ni nyina ene akwa abapim ne enu anso nkrofo be ka kire so won po asem enso wa anyi antum wo ka se da bi se dem sine na tie de ntesa me de kakra ne se me de futupa nam de be ma wo de Ghana fo pani adwuma de pani nkoso enu ane ye obi na TV3 so wakache nipa na wose wo na TV company mfo no kodwan ma ha ma woka chen sa aban de kom ne abufuo na toye na asa akọ na na do so wakache chen e kom ne abufuo so no nso ba no anya de kom ne abufuo be sa ato wo ho nim de wadre wo mpesika ye hwebio enti sese ku ho na ye adwuma no yi edin ku ana sese wo pe de be odin be kom sa mpase wo mampanyi bi ba ne e fre na na do da oba be ye Ghana yi Onitimbi opue ya wampuo ni kwao odi enije ni nkwansha abrabo mu afutuo nyamsumu ani daso ede enije abro ni panyina Sompa
93.1 na ya wani pama o na unu huarada efisa gudie mu nsemo ubenya abrabo mu nsemo ubenya nyamsun mu nsem ubenya anijie mu nsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina Sompa FM 93.1 Sompa die Emma Kefiapa Tayasi de kwase wo ko ade a eno ha ne Sompa FM asempe ni padwumadie so asa minu obi bu kwase a say asori mu say wade mu say adwuma mu say mpratwim eno ha ne asempe ni padwumadie so Sompa FM 93.1 ya asem ha no bia ofrem rante hin abadwafo